Honorable Chairman Sabonsu, Ɔdaro Maame Moakye. Eyi sɛ obi wɔ m'ahene. Na wo mpom te sɛ Adaroma. Ah, mpom deɛ, ɛyɛ na bere na ɛwɔ mu no de. Anɔpɛ yɛfrɛ wo ba asompa a Asantema etie Ghana de hyɛ etie. Initially na akɔyɛ sɛ loans bi a yɛkɔ approve asɛ yɛ foforɔ. But nkɔmmɔdie no bɛwie sɛ ɛyɛ nneɛma bi ɛna mokukyiri na moasesa nneɛma bi. Edi kan no, $710 million worth of loans. Fa yɛfa mu kakra. Botaeɛ a saa loan yi ebedie. Deɛ ɛtɔ so bio, loan no ɛwɔ hɔ dada anaa afei na mokɔgyeɛ? Na moakɔgye adeɛ nti na ɛho akɔhia sɛ moyɛ nkrataa foforɔ de cover no na ɛdi gya twuma foforɔ. Ɔdaworoma, yɛtie o. Ebi na ɔda so. Ɛyɛ sɛdeɛ wɔkaeɛ no, 710 million besia a yɛkɔgyeeɛ no, ɛyɛ besia a yɛagye no dada, ɛnyɛ foforɔ. Sɛ maba mo hɔ koraa ne mma ka saa asɛm no, ɛyɛ besia a yɛakɔgye no dada. Ɛna na ɛwɔ nneɛma a yɛde yɛ, nneɛma a yɛde yɛ no, ɛsɛ akwan yie na yɛde bɛyie. Ɛno mu na yɛn yɛka sɛ Suame interchange no, yɛka ho asɛm wɔ ha, ɛno sɛ yɛakɔgye ho besia. Na nokwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, sika no ɛrebɛba no ara no, ɛna ɛne IMF yɛhyɛɛ nkitahodie no aseɛ. Besia no deɛ, yɛagye ama Parliament approve dada. Nti IMF nkitahodie no baa mu no, ɛna yɛayɛ sɛ okay, ɛneɛ ɛyi wɔn sɛ bank no sɛ yɛ yɛtu abo ase ma IMF nsɛm no ewie ansa. 310 710, 710,000, ɛyɛ 710 million no ɛnso deɛ ne sɛ adotɔ ɔman foforɔ mu dada, ɛna yɛsi ne yɛnyi saa sika no emu bi ɛmfa nhyɛ Suame interchange no ase. Nti wohwɛ no yie a, obi kan sɛ ɛyɛ financial engineering bi na yɛyɛ, na ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmarahyɛbadwa no amanneɛ. Wokɔgye sika ɛfiri bank sɛ wode kɔdɔ afuo, woamfa nkɔdɔ afuo no na wode kɔdi dwa a, woto mmara o. Ebi a afuo na wɔde kɔdɔ no kɔsɛeɛ no, ɔpɛ koraa si woka sɛ wokɔdɔ afuo no a, wobɛyɛ no sika no ayɛ wo ka. Bank no nso ne sɛ wakɔgye no nko ara nso deɛ, ɛyɛ den a ɔno bɛgye mu sika. Nti wo a wobaeɛ no ase daabi, ɔpɛ si nti ade ne kɔyɛ saa adeɛ no a ɛkɔdɔ afuo no a, ɛɛ fanhwɛ a ɛbɛyɛ ka ama bank no abɛ abɛkye me bɛhwɛ koraa ne yɛkɔtɔn no agyapadeɛ. Nti neɛ menna ne me nsa na memfa nkɔdi dwa, na sɛ dwa a mekɔdi nti obi akyerɛ me sɛ mekɔdi sɛ adwa no a, nsa bɛka m sika anim anim yɛ anam de akɔma bank no. Bank kuro sika ɛna wakɔgye wo, nanso sɛdeɛ meka no, woanhwɛ yi a, bank no bɛka kyerɛ wo sɛ woabɛdaadaa wɔ mo, wabɛtwa ntorɔ ɛna ade akyerɛ wo mu na ade abɛgye mu sika. Nti sɛ wode sika no kɔdi dwa no nko ara no, woamfa ankɔyɛ nea wopɛ sɛ wode yɛ no, ɛtumi ma w'asɛm. Ɛno nti saa realignment na yɛyɛ no, ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ ɔman dwuma korɔ no ara na yɛde yɛ deɛ, nanso ɛwɔ sɛ wobɔ Parliament amanneɛ. Parliament na ɛma approval no, ɛwɔ sɛ wobɔ wɔn amanneɛ sɛ sei na aba. Ɛno nti ɛna yɛdan yɛn nsa de sika no emu bi akɔdi saa adwuma yi. Nti wobisa a, saa na teɛ. Honorable Ɔdaroma, Suame interchange deɛ, sɛdeɛ ɛdɛn a ɛhia yɛn, ɛho asɛm no ɛwɔ loan wei mu no a mo approve no nnura no, ɛne sɛn? Ɔma yɛ menyini sɛ ɛsoma meka na wotie me. Metie wo paa na mepɛ sɛ mehu sika. Sika bɔtene no a yɛde wura mu na mfie dodoɔ a yɛde yɛ no. Mese, na mebusa sika bɔtene no a yɛde ba na mfie dodoɔ a mahyehyɛ sɛ mode yɛ no. Ɛno na mebusa. Deɛ mekyerɛ sɛ sika na yɛakɔgyeɛ no, saa sika na abɛtɔ ɔman no fotoɔ no mu, ɛyɛ 710, 710 million. Suamedeɛ no wɔbɛkae a, ɛno ɛnuru saa o. Ɔsɛ na yɛwɔ euro component ɛne yɛwɔ dollar component bi a na wei yɛ 47 dollars, 47 million. Ɛno baako nso yɛ $175 million a yɛde bɛyɛ phase one no. Na $175 million no adwuma no na meka sɛ yɛ yɛ ne bank no wie nhyehyɛeɛ no pɛpɛ paa, bank no de sika ma yɛn na IMF asɛm ni bɛɛ mu. That's right. Bank no ɛsɛ wɔn twɛn so kɔpem sɛ IMF nsɛm ɛyi nkitahodie a yɛdi ne nyinaa bɛsi yɛn nsa ɔsɛ na wɔn de sika no abrɛ yɛn. Na no na akɔba sɛ 170 ɛyi sɛ 710 million edi kan aba deɛ a, na bank parliament approve loans no mmienu awie deɛ a, ɛnneɛ na deɛ edi kan aba no, yɛnyi saa sika no mu bi, 75 million, ne yɛmfa mɛhyɛ Suame project n'ase. Yɛhwɛ anim sɛ IMF nkitahodie yi koye bere bosome 5, bosome 6 a wɔyɛ anim no na biribi atwa na sika no aba. So sika no ba wie a, afei na wɔn nso bank no nso sika no a wɔde ba fo Suame interchange no nso bɛba. Ɛna yɛsɛ sɛnea ebitumi ahyɛ aseɛ ntɛm nti no, Suame deɛ no ebitumi ahyɛ aseɛ ntɛm nti no, ɛnneɛ yɛnyi saa sika no mu 75 million ɛne hyɛ Suame interchange n'ase. Saa na teɛ. Suame deɛ no ba a, yɛbɛyi mu 75 million na yɛyi afiri nea akɔgye seesei no mu no ɛde akɔtɔ baabi a ɛda. Asɛm no tenten ne titi nyinaa no. Megye di sɛ ɛtɔ aso mu paa. Nti na kyerɛ sɛ aberewa yi poma kwan mu deɛ, ɛfiri bɛɛ June hɔ deɛ, na ebia na yɛho mfidie anaa? Oh, ɔnim sɛ ɛnyɛ sɛ parliament kɔ ahomegye mu a, na saa deɛ no nka yɛyɛ ansa na yɛkɔ ahomegye mu. Yɛyɛ nso a, kame sɛ for the contractors to move to site ɛne adeɛ no, na megye di sɛ nka bɛyɛ akyɛre a bɛyɛ 93 3 no kɔbɛ move to site. Na nneɛma a ne yɛyɛ ebu nkam fa yɛ so nti no, yɛntumi anyɛ ɛne yɛabɛyɛ emergency bi ato hɔ. Nti once yɛbɛwie no na mampanin de ne seal bɛto so sɛ parliament ayɛ saa nhyɛn no, nti firi akuri saa ne yɛyɛ no, na Bank of Ghana nso ɛbɛyɛ yɛde information akɔma wɔn from parliament akɔma wɔn sɛ saa nhyehyɛ ni ayɛ no. Ɛnua wode yɛmfa no sɛ bosome ntwam no, wobɛhu sɛ Suame interchange no ɛbɛhyɛ aseɛ butubutu. Honorable Chairman Sabo, meda ase. Ɔmanhene nso, meda ase pii. Okay.